Ayemfongume di kan tidungotwe. Na napi achiri no afia toso miensemu no Awurade asemba Elia nchen se fa ho kɔkyerɛ Ahab na mema osuo ato asase so. Na Elia simu kɔ se ɔde ne ho rekɔkyerɛ Ahab. Enso na ekomo emu yɛ den aba Samaria. Na Ahab frɛ Obadia odi ne fie so. Enso Obadia de na osura Awurade se ne ba se Isabel ritwitwa Awurade adiyifo aguo no. Obadia fa Awurade adiyifo ɔha na ɔde aduonum kosiesie ɔbodan mu na ɔde aduane ne nsuo hwɛ wɔn. Na Ahab ka kyerɛ Obadia se kokyini asase no so nsuo ni wanyina ne nsubonhwa nyinaa ho ebi ebenya wura de agi apɔnkɔ ne mfurumu pɔnkɔ no bi nkwa ne anhwere moa no. Na wɔkyɛ asase no mu fa sɛ wɔrekyini so. Ahab nko fa ɔkwan biako so. Na Obadia nko nso fa ɔkwan biako so. Na Obadia wɔ ɔkwan no so no hwɛ Elia no ne behyiae na ohunu no. Na wɔde n'anim butu fam ka sɛ Mira Elia nie. Na ɔka kyerɛ no sɛ minie kɔka kyerɛ wura sɛ Elia nie. Na ɔka sɛ Bɔne bɛn na mayɛ na wo de wori wakoa ahyɛ Ahab nsa na wakumi. Sɛ Awurade Onyankopɔn te ase ɔman ne ahenni biara ni hɔ a Mira nsoma ma wɔn kɔ hɔ nkɔhwehwɛ wo. Na sɛ wɔka kyerɛ no sɛ woni hɔ a ɔman ahenni ne ɔman no ɛka ntam sɛ onhunu wo. Na afei wara wo se kɔka kyerɛ wura sɛ Eria wɔ ha. Na sɛ me de mefiri wo nkyɛn me kɔ a Awurade honhom bɛma wo so akɔ baabi a minim. Na sɛ meka me kyerɛ Ahab na wahu wo a obekume. Na me wakoa de mefiri me mɔfra se me suro Awurade. Ɔnka de Isbel kum Awurade adiyifo no. Me yoye no enkyerɛ Mira sɛ me fa Awurade adiyifo mu mmarima wɔ ha. Na me de wɔn aduonum mesie ɔbodan mu. Na me de aduane ne nsuo me hwɛ wɔn no. Na afei wo de wo se kɔka kyerɛ wura sɛ Elia nie na onkumi. Na Elia ka sɛ asafo Awurade a megyina n'anim te ase yi ɛyɛ denara nnɛ mede me ho bɛkyerɛ no. Ɛna Obadia kɔkɔhyia Ahab na ɔka kyerɛ no. Na Ahab kɔkɔhyia Elia. Na Ahab hunu Elia no. Ahab ka kyerɛ no sɛ wo ha Israel no nie. Na ɔse me ha Israel na mmom wo ne wagya fie sɛ mogya Awurade mmara nsɛm na wakɔdi Baalam akyire. Na afei suma ma wɔnkɔboaboa Israel nyinaa ano mmerɛ me Carmel bepɔ so ne Baal adiyifo a hanan aduonum no ne Asra adiyifo a hanan a wodidi Isabel pono so no. Na Ahab suma ma wɔkɔ Israelfo nyinaa mu kɔboaboa adiyifo no ano kɔ Carmel bepɔ so. Ɛna Elia twepini ɔman no nyinaa nkyɛn bɛka sɛ da bɛn na mobɛhinhim sɛ mmienu yi tɛm akɔsie. Sɛ Awurade ne Onyankopɔn a muni n'akyi, sɛ Baal nso a muni n'akyi. Na ɔman no ammua no asɛm biara. Na Elia ka kyerɛ ɔman no sɛ me deɛ menkɔra me ne Awurade diyifo a waka. Na Baal adiyifo deɛ wɔyɛ mmarima ahanan aduonum. Na moma wɔn ma yɛn anantwinini mmienu. Na ma wonyi nantwinini no biako mfa. Na wontwitwa no asinasini. Na wɔmfa ngu nyina so. Na ogya deɛ wɔmfa ngu aseɛ. Na me nso mesiesie nantwinini biako no. Na mede magu nyina so. Na meremfa ogya me ngu aseɛ. Na mommɔ mo nyame din. Na me nso memmɔ Awurade din. Na onyame a ɔde ogya bɛgye soɔ no ɔno ne Onyankopɔn. Na ɔman no nyinaa gye so sɛ Ɔsampa. Ɛna Elia ka kyerɛ Baal adiyifo no sɛ munyi nantwinini biako mfa. Na musiesie no kane. Na mo deɛ modɔɔso. Na mommɔ mo nyame din. Na ogya na momfa ngu aseɛ. Na wɔfa nantwinini a wɔde maa wɔn no na osiesie. Na wɔbɔ Baal din firi anɔpa kosi awigyina sɛ Baal gye yɛn so. Baal gye yɛn so. Baal. Nso wante ne biara na obiara nso anye so. Na ohurihuri twa afɔrebuchi a wɔyɔɛ no ho hyiae. Ne baasa awigyina no Elia si wɔn atwetweɛ na ɔka sɛ momfa ne kɛseɛ mfrɛ na onyame ne no. Sɛ ɔredwene anaasɛ wafrɛ di anaasɛ ɔnam kwan ebi a wada na wanyane. Na wɔde ne kɛseɛ teateam na wɔde nkrantɛ ne mpea bobɔɔ wɔn ho akam
sɛdeɛ wɔn amanneɛ teɛ no kosii sɛ mogya guu wɔn soɔ na wigyina twaa mu no ɔkɔmee kosii sɛ ɛrekɔ aduane afɔrebɔ berɛ soɔ nso wante nne biara na obiara nso anye so na obiara nso antie wɔn ɛna Elia ka kyerɛ ɔman no nyinaa sɛ montwempene me na ɔman no nyinaa twepene no na osiesie Awurade afɔrebɔkyi a abubuo no na Elia tasee aboɔ 12 sɛ Yakob a Awurade asɛm baa ne nkyɛn sɛ Israel no din no mma musuakuo no ano sie na ɔde aboɔ no si afɔrebɔkyi a Awurade din mu na wotwa ɛka a ebedi aba a woguo susu adeɛ 2 afɔrebɔkyi no ho hyiae na ɔhyehyɛ nyina no na otwitwa nantwini no asinasin de gu nyina no so ka sɛ momfa nsuo nhyehyɛ nhina 9 ama na mmehwie ngu ɔhye afɔdeɛ ne nyina no so na ɔka sɛ munyo bio na wɔyɛ obio na ɔka sɛ momma no nyɛ mprɛnsa na ɔma no yɛ mprɛnsa na nsuo no fefa afɔrebɔkyi no ho hyiae na ɛka no nso ɔhyɛ ne nsuo ma na afɔrebɔ bere mu no odiyifo Elia twepini na ɔka sɛ Awurade Abraham ne Isak ne Israel Nyankopɔn ne ma wɔnhunu sɛ wo na wo ne Onyankopɔn Israel mu na me ne wakoa na wasɛm so na mayɔ adeɛ yi nyinaa gyeme so Awurade gyeme so na ɔman yi hunu sɛ wo Awurade ne Onyankopɔn na wo nso wama wɔn akoma asa n'akyiri aba ɛna Awurade gya duru bɛhyee ɔhye afɔdeɛ no ne nyina no ne aboɔ ne dɔteɛ no na winsu a ɛwɔ ɛka no mu no na ɔman no nyinaa hunuyɛ no wɔde wɔn anim butubutu fam kaa sɛ Awurade ɔno ne Onyankopɔn Awurade ɔno ne Onyankopɔn na Elia kaa sɛ monkyere Baal adiyifoɔ no momma wɔn mu biara mfiri mu mfi na wɔkyere wɔn na Elia de wɔn sane kɔ Kison asuo ho na okum wɔn wɔ hɔ na Elia ka kyerɛ Ahab sɛ forokɔ kodidi nanom na mete osu kɛseɛ nka na Ahab foro kɔɔ sɛ ɔrekodidi no wanom na Elia deɛ ɔforo kɔɔ Carmel atifi na ɔkotow fam na ɔde n'anim hyɛ ne nkotodwe ntam na ɔka kyerɛ n'abɔfra sɛ forokɔ kɔhwɛ po fam na ɔforo kɔhwɛe na ɔbɛkaa sɛ hwee ni hɔ na ɔse sane kɔ mprɛnson na baa sɛ deɛ ɛtɔ so nson no ɔkaa sɛ hwɛ mununkum ketewa bi te sɛ onipa nsa resɔre firi pum na ɔse forokɔ ka kyerɛ Ahab sɛ siesie wɔn nteaseɛnam na sane kɔ na osuo ansi wo kwan na ɛbaa sɛ ɛyɛ kakra na mununkum ne mframa abiri soro tum na osukɛseɛ tɔe na Ahab nam teaseɛnam mu kɔɔ Yesreel na Awurade nsa baa Elia so na ɔkyekyeree n'asene mu tuu mmirika di Ahab anim de koduru sɛ wɔrehyɛn Yesreel